kese mo amo hweyen mo amo tie yen obi man so obi kro so Facebook ne YouTube nyankopon hira mo amen ene ma wo adwosronko nyankopon onhira na ene nwumre yi eye sida awa na yede brewo efre edadwoada ekosi eda efiada enwumre nonkron kosi ndondu bia ena yede dwumadie ebrew na yeba ye no chenyankopon asem ye wia na ene wa bompae na de akoma so ade a hyeraddensa na ne sayo no onyankopon nam ne domso ema nyame ma edi adanse na danse no gwa hodo pi enunti ye ba fidie so ye se fra unua na unua so mfra unua na mo share link no na obibia so hwe bi na obi anjoin sida awa na ye ba ye ka kira se enye TV program kekew na ye program anyame tu me ne nyame ahode edi ekire ze baby bia ye nwrade Yesu Kristo e kan kwagye sem bia ogie ne fahodie ne adanse esiye enti se ye kan tresem no wo Psalm 37 verse 5 wo se ye fire kwani nyina hye awrade nsem na fire ho to awrade so na ono ena obeye eno na nipa bebre di won akwan no hye nsa ewo sompa sida awa no so a onyame ma omo edi adanse enti sa brede ma yenko na wana o follow dwumadie no yenti adanse a onyankopon di amawa odi na won so obedi adanse yenko sompa FM sompa sida awa adanse mra papa Nano pay sumpa first service. The brain radia yamame pa me tie one opani enwumre di nyina enura me na me frɛ asaman kɛse na makoma ntumi home bompae ma me metimi die pa nka me da ose ya mentimi home ne me de ma da sumpa ya wo ma me nyame adom metimi die ya ma 5 no boy na me sorry na me no sai me no sa bom bompae ya ma fra di dance so number busy kopum se wodi wie ya wo se ye fanye voice message me dia tinyankopon hira mo pa no fa no honhom no enkoso a hyemum enhyewum papa uye bi ma me pa ensu na wo hira so man de bi ha ye adwuma ma me pa nyame hira wo hira bebre amen Tido, me bacho me adanse kakra bi a me pese me di. Ohwe eyi a me di asen we a eye court letter. Mini licenses America. Na me kuru ba Ghana no. Na wo se me ko adwuma. Ma frɛ obia me nya emwa bi amfiri ba bia se bi obi ba be fa me. Na so ne me nya me ntu car no. Me tu car ye form so aye tore sno ato. Me de car ye kopem obi car to. Na wo se police ba ho a ye de me court. Na enne ye court. Ye ko no so letter ba ye no. O kan mu a eye criminal case America ha say obia wa America bi anim say oti America na only licenses na wo kotwika na police chiwa wo criminal case be call document nyina so a wo kopa adwuma kora ye background check na ye hu say criminal case we use aye but ene de nyame aye no aburu adwene nti ase so ye say me family lawyer mba erade nyakopo asoma me se memra se ni difo na me fa ehitasem ema ni menyina kese a wo som ewusida nti na ne di kan wo court room go magistrate no di kan na ne nkokasa ansa na me kura medu ho papa criminal case na emumu no kwa enka after bibia no e wo se metua ka no wura eka metua court ne bebo meka ewia me kunu licenses ye beje because ono ne car na me go 2 ye beje for 6 months ansa na me learners permit na kura me no so ye be terminate no enne ye do court room ho no magistrate ne hu menim ya ntena se 1 minute se me kase ye tena se 1 minute na me di nyame eni mu ntro me do ho a papa ne bisa me say me licenses we me say I don't have my licenses was okay ene unkwame ntuka biu ubetuka na wo licenses I have dismissed the case go papa asam no na anya me ni mikunu de ayesha da anya me ni mikunu de na emomu no ye gidi me gidi se nyame na aye nti we ya dance a me pese me di hye wo bia na gidi wo fom wo te see da sorry da mu a mema wo gidi ehinhim because me amete America ha no me gidi ehinhim me use see the din e ma nyame tumi fa so gime sa akwan yi so dia na ne bibia ni wo a wo te asoro da mu a nyame ntimi nyem nti we ya de a nkranhyensem a me hye see da me nyina se wo te ho a ginyame di no difo na odi wani mu no onye ni packet waza medam ase medasida menyina ase medaubibia ase amen praise God
Hallelujah. O di ni baby o kasa fro na dia na Awurade aya ma wo. Mr. Sunyani. Sunyani. Grades. Nsure na makoma ya menya pa nsinanu menum di nya me ado makoma na baso. Hallelujah. Amen. Ma me no bomb pie asa o sound no crowd for o say here apomode ankasa. Awurade wa fana. Awurade wa ma na koma no atono no. Awurade ma ni pedua mo ahoɔden. Yes, Lord. Ya Awurade ye ma no. O Yesu temo. Amen. Amen. Oh, praise you. And you made me freya, nay, I said that near ye, and I made him many. Na say, me frail, say me maybe we are control. Na ba Yabinia so ewo, and a nebra and temino, nay, ask them get what. Tia freme, no question the Najama yam shewa, intimate frail. Ebo amane said yes, do can say a mompaye, na maybe ye. Pa mpaya obweno ya me na moso ama jana na sono ese jano edum ama bibia ye kama na na ye meka ne se ye di kan de aseda manyame na aseda ne etoso mienu so enkoma se me frɛ wa wanja me na nyame na moso ama bibia todi e di aseda ma aseda etoso mienu me na so efrɛ nti da no no afrɛ o ka kire se bɔ mpaye ma no na results no beba no na wa pass kama nyame na won paibɔ ebe no wa pass kama a wo benya school nti wo no so yeda wase ti ne ye ka kire no se yankopɔn onhyira na wanya okese na akoma pa ene don ewunya ede manipa nyina no ye befre wo bia he na wafa wuntimi nkase bia we ya akora menim no onyema soreba bia ne befre no sofo wunya akoma pa ebompaye ede ma no ye obeye bia so ana bia bebompaye ana so nyame na moso emanipa koro ne hawo ne namane nyina totwa makoma toyemum tini ye meka ne se osorosuru nyame enkoso nhira wanyo kese waduma nyamedi amano onkoso amfa bi nka ho na emene bia no gina anaya e haw ye fro na de to anima wangina so era wa ye bisade e de amaye nya asofo nyina ne yesawo bi kura wo frɛ na onfa na wodie ye frɛ wa wonni nipa he kora so na wa gina so abompaye e de amano ama de odi to anim no nyame na mo so aye amawa ne meka ni se onhyira mo na wa ma nkwantentene so a awodin woma obetimi dia ye adwuma he akwakosi awieye nyame nhyira obebre Mpacho good evening. Nari nyame shirao nso me bedi adanse ade afa oil no ho na me frɛ adwuma ba na makoma no sɛ pompe to sɛ ɔkɔ hospital na ɔmo de ɔmo ayi na bɔ nsam na the way a nsam ne pompe no saa na makoma no me ba uma yɛtɔ oil no na ɔbɔ mpa yɛ agu so no a na me de afafa makoma no so na de afa mabɔ so mante hwe biom mante se esa popo sa biom nyame nhyira o onya okase amen ene dana mitro my sisters nom din na ono ama obon pae mom no nyame adom omon so mo hoye ba ko na o akra no na se yin moja no me frɛ no o se no hoye ne ba ko no so a ono so o sirem no se nsa no amesho no so o se nyame adom na nsa no so ne hoye dadi me da se nyame nhyira o Sida for Christ. I'm Casa Free UK, the family Susie. And I G them Passam de Radia say, Sir Erade, and I'm Papa so. Na, I say, Sevi go me. Na Papa my head in Susie, your phone so, your TV so. Na, they can't call drugstore or to uncle. We call hospital, Mamma drew stone uncle. Na Papa, a bomb pagun so I'm a deep in no me, the bistrason. And sending in a free mini pedrium. The Radia says, Sir Radina Papa so, at Jimmy. Amen.
Good review, Safo. Miss Media S and do her. You see now this one of this season. You see no as some yali be and I call hospital na me yali pressure. For hospital me call almost me pressure nina a year. You see no na mana basa me that was seeing upon we shroud. When you should do you for a quadrum from your cassette. So madam said to me you me back catchery where basa. Come am didn't the picture to so and the use that would from me bumpire saying Kupon Mobo from Kra that was yes to name amen. Sida for Christ. Fabe na wotribe me nseni na mentia pokra makuma. Yohana me ho yila me sa bibini na me ho mitiri makuma nsakebia no mable na mene wo hase bompae ne di nso TV ne so ha nyame afa adoye so ehu me mobo akai me na me ni seme nka otiasefo ne be katiasefo ho a kasa se dan ko a na me de me adwo nyankopon apa me nko a me fra emma me record me de me de nyame asi bebre na waya ama me amen. Praise God. Hallelujah. Odin ni baby okase free na dia na Awurade aya ama wo. Papa me ka my coach. Akosu 5. They see that Namaya man say. Christmas is Christmas meaning I know it. By my family last year because they are not made a wholesome pie burning. And I thought to over Christmas no. When you should bring my mission, Yamini. Mega be true me pa. To me say me one of them this is the name. Don't know Mo. The money saying Mo. Me the pa ba na making. So me can say na me ni mo nyam say. You say na say. So me say that so Hallelujah. Me ba eni na no. Because ya yo chopa na me da from na me so. Ya se na me nya iduma bia so no. Papa, me dem dey siwo. Na me bi gale. Hallelujah. Me see the nyame. Me jam ni pe ga so. Ya se na me nya iduma. Papa, me so afa na ma ba wale. Me jam ni pe ga me kan se na see the nyame ni mo yan say. And na me aka ye se ma me nye bibia no. Me fa wo ba ko so. Me ye bibia me so la no pa me see the nyame me tro. Me jam ni pe ga so wonta. Aso se na ya tobo ase kakra. Nsuo no ya aja be ma no beko. Be ma na ka kire ne se na ase se onko nsuo no kakra na owu wie a na wa beto aso. Ye da Awurade ase en ha ho nya adwumaden me no bompae. Awurade mede wa fra yi dosuko wo Yesu mojam mede ne yefro no hye Awurade nsa. Bompae ma no ngomfa no homfa ne ba wo Yesu dem. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Odini baby okase fro kantika. Ipate se me John kase fin Christ. Eja John, dia na Awurade aye ewo sida awa. Empire ba me no bo no de bia oba me ti o me bompa yesa ensu na kwanche na adidi ha mo ni nipa bia mu. Me no nsu no ekọ na esa aboa pa. Ena me sa di nsu no pete mi dem si mi ho nchekere pa mo se ene so asane. Hallelujah. Ne da wate pa ya mi shira. Pa ya Awurade na me de udosu ko wo Yesu moja. Nyame bobo nya kese ma. Nyame sa ma wadanse wo Yesu dem. Amen. Amen. Hello, Papa. Mbacho, good evening. Mbacho, your friend, Mrs. Ikia, Miss Asafris, also. Mbacho, me pese media dance kakra. Mbacho, mustate sida hour ewo Sumpa TV nechase ene mo ebompai. Na the woman ye minu ya ketwa machiri ba 5 ewo UK.
all of a sudden na waja obi afre ofre na onfa be 6 months ofre na onfa nti me started journey sida no e was on party no na sembe 1 week ni a washase a ofre ifi na wachia ye no ahwese ne hote eno ye madanse edikai mbacho de tosumi no beto ande o market na ye hanso ye market ne ye Tuesday nti me ko market mi pia bontena me ko market na me sida nyame ija mi fi ha nyina shawonsa sanse me ne me ma mienu penalty na me small girl bia me ko adopt no free obi o nti me ko a me si sida wa nyame me de efi ha shawonsa hwe ama me na bra me ko ni chre me erade hu me mobo na ti wani me chre me sanse wanti wani man chre me toni anta ujodi ni ma hu den we ade me so brem nti me kwa ne atomade kama me ba na made erade ase na Tuesday me ko market na small girl no me ko na ohiti rice nti ohiti rice no mean say ni refi e wo gas na so waso gas papa be 8 o'clock gas ni si swa ma rice ni silver ni shi ma me freedom ba be 6:30 to 7 me ko bie pona me henyina ye munku na still ijano edisi so na me so silver ni muno silver ni nyina melt mi so ma pene ni nyina melt aye say aluminum papa na mi huni me nka nche rade ti de nyankopon waye bia mame sa say the gas is so fitia no pa 8 o'clock kopin enumer 6:30 ihu bi dra papa se me wo ba bi no bi dia dance we ya kameka se oboa o di agora na odwa nanum na we die ne di ankasa menim papa si de nyankopon ase sa say wa mama ni manwu ase ma enkrofo entu amehweme ma enkrofo enyi wo montema ama enkrofo enyi wo montare amfa mreme wa mama fi anhye nyame yebia mame de rade ase na we di entete ho no dase amen sure hallelujah me de efiesi eduwa me kase free manson tontokrom da me de rade ase rade ayebia mame me frau ka show se me bebe walenti kai me paibom da nyame afamoso ama ya ye me ba ne ho ade ni me piepie mu de me kasa me kan da je bebo yen nso ni nyina mu na awurade agye afiri ni esuro nyina mu ama ya wie da ida wase na nnu nwumre wo ho na mbaba ko se ni ti o hyehyɛ dem sa na okram so okoto aduane afi ye kakra na odi mreke ba o si ni trasi mogya ne firi ne hwenu mu saa ene ye kofe nsuo ne bi ye di so no da wo nwansin ye no mogya ne twa a mabim abepim ne ti ye de awurade ase ni awurade aya mayen da ida wase nyame afa wo so agye afiri ni ayesuro nyina ma asedankan awurade ye da wase boni a waye nyame fa so ne boa yen afoforo yen ye ni bie yen ni wafo no awurade fa wo so ne boa yen ne ye afiri ni ayesuro nyina mu amen. Praise God. Praise God. Hallelujah. Odini baby okase fro na dia na awurade aya ma o e wo me pacho ye from sister ma me kase fia mo sister ma dia na awurade aye me pacho na wudi birthday ni na me frau say me ye bi o che bia papam wonu ni ne George me kai pa also mama no papa tete wono and na me 3 days this me bad friend what is say there oyaye that about some what you no only George no one and ka o pia o mafie agita na do so o na baba o so inshira enkan na me wadanse di madanse ne say me follow power Sompa FM na ande na yumbre mpaibo ushra oil so na papa beye emre kakra ni we sorry am pa ayese epo egugu nuhu ewo hwa ya kakra na ekọ ebi wo so nyumre mi se ebi ba no papa tenu na ya na etado so eba be 2 hours time na me hu ya mehie na ekọ na be 2 months ago to 3 months doctor bi ba ye area ona me call yo o ma me duro o hwe me no ma me do me nu me ni se me okay be do ne san ye no be getting to a month time na essential asese eba nti oye na o shira so no me na me di oye ni bi extra
Send you upon it by pan and deep beside Papa. Because she never found any woman say, free sad than sa upon no a being woman. Timmy Cowish and Uncle any woman, saying Uncle means so one aunt or so, unpiable so. Na wajimi. Praise God. Hallelujah. Udini baby okasa fro na dia na radia ya ma ewo sidawa. Like I said for you. Last week we babu pari me said that my mom go school the bomb time the what chono. E de radia me de oba na sha radin sa wo school ho. Nya me nkoso na ho ban ma. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Udini baby okasa fro na dia na radia ya ma osida awaso. Pastor Fusia. The mama the mo me and now we see a link of see damn what the deem what you want the plan is hallelujah. Amen. Say, you know when I am people who what the things are mean. Amen. Yeah, really, Emma Bium. Erado wa fra no dosu ko Yesu moje. Erado ko so mana pomoden. Na onye no san somo wo Yesu dem. Amen. Amen. Papa pachinyamia so nwenka. Papa, de radiasi. Ne rade falso. Oh yeah, senye papa ena nyame ho fa no so na wa do ma aboa me ka me bo afo ne ho na na me fra me se me ba Kwaku Joseph o ne nanam wo ke na bofra na so diama but ye ntumi nka ntumi mo afi asam so essence aso de o you school no but your headmaster cry unity ya and say dan open ashal na me fra me kamasa ene makoma pa ene humobro awo me ni penti papa pekime ko wutie mu asomwe kwan so nyame fa wo so bom pai mam de me ba Kwaku Joseph ehye o nyame onkonkonsa eyi asode hu nyina fi me ba Kwaku Joseph so papa me das nyame shila mis nyame onkonkon hye wasefo ne uyimma ene won panyimfo no mu nyinala eba studio wo nyame shila papa ene me frɛ nana fitita me no bom pai ni na me frɛ nana wo fa grandpa Papa, me pacho moko. Me pacho imagine. Me pacho so yentimi nkwamse. Sala papa nyame afa papa so abom pa nkotia ma me bei. Oko school ma ye bagine wo yesudin. Nyame fa wo so. Yenti no wogidi wo mu. Papa. Ene me frɛ papa ya, abofre ne na ose. Omo agin. Se so omra school. Erade me dawase. Otufo nyankopon. Me dawase wate. Aka me so me hinna. Me baba kan ko baba je school. We ko bolo. Erade me dawase so ma me be anya de semi so me ja school me na say na me school JHS 2 years ni me dawase so ma me be anya de semi wate papa nyame shlam na ba si bebre e me Jessica Jefi e me ansu bi nyame shlam. Praise God. Hallelujah. O deni baby okasa fro na dia Damba chome de akuafo a but mukase free wasategu mo wasa mo don't patch me free ba busumi ni ana me free na mkato se me na se tatai na bompa ya mami na ya yompa bobia so me kanudi that's right that's right dia wade na musio so ayama na that's right Medanyamias, Namesra, this Ahwadi of Yamon, or more Ahwadi of Broson Professing. Amen. Namesra, they said, for the Wayamami and the Nasama Tatani in our kitchen. Mimi and our normal son, I'm a two at the Mason. That's right. Mesra, they said, I don't fashion one Yamami for many amens. Yamia, watching you, my papa said, or the Baya funny photo, no two TV, no so new ready, and me no bomb pie, me do Sarah dancer. Erado ko swamo ho ba ma wa dance e. Unu ya no nyame fa ne san ka no.
Amen. Amen. Pastor, praise the Lord. Oh, your friend me ajoa me kase freedom kom. Me de Nyankopon ase bebree wa de asi de nyame onam nsuo ene nkyene so ayama me TV so me de nkyena bo ni bi asi so me de me passport ato so me atworo enema me pese Awurade ye ma me na me de ato passport ni so na me de ato TV ni so nsuo ni de TV ni ye flat ni me de si so abohu ana emu ni ahwe nti time bia se papa be hire nsuo so ana ma fa me nsuo me na me de si me center table so na me obi a me benya me menses bia me tanya ema asekeka ma asebeke kamia na afide mi hu discharge ni nsuo kakra nti nanse mu ebeye kesi bebi ompo a membenya me menses kra na mba endru sa time no kra na aba ti one day me ya nam si debi ade we die e wo se etutwa enye se bia meni emema akoye bibia na sese bat saa de we wo se etutwa eya yese obi ho obenya ne menses asa na eye saa na eye ba mi meni nje ho ne nkoenti na me de wo se etutwa ti me koto nchina bo ne bi miensa na mde ba ko be TV ne so ti papa bo mpaye no obo sefa we unsu siso na me de mama nchene no mde mensa ache nchene so na mikite nsuo no ti me kodware ana manu nsu hie me no nsu hie na me de egu nchena bo na egu na me hwie si da water no papa boss mpaye no kakra edi egum na me dware ana me de ahohoro mase me kodware a me bo mpaye gu so se Awurade afuna ena wakoa ena abompa yegu enchine ni nsuo yi so Awurade wo se wakoa na wafuna akasa unye adwuma ye enu nti Awurade ene wafuna akasa egu nsuo ni nchine nsuo ntino ewo ubenya adwuma ye enu nti Awurade medane nchine ni nsuo wade smoja se bibi biara atochema wo minipeduam anase masewa yede saa na ema we ba no Awurade ene etu ntwa nti me bompa yegusu a me dware a me de wo ho mase na me dware wie nso a me de asa wo ho mase ansa na mapepa me ho ba wie a na mase hwie nsuo ni bi na me sa de afefa mase me yesa to aso prensa na me ka hye Awurade ni munyam se ebra ekoye no ma nti hwi biem asekeka bibie ni wa me ti biem ebepem sa abre yi a me di adansi na eya na me pese me di adansi no but na me se nye bibi se adansi ya obedi nye nimguase edi nti na we de we di sa adansi we enso eya na ehye me se me di adansi nti enne me ti adansi na nkrofo di nam si da bi esa na me ka Nyankopon adansi ahye ase me fere se me di adansi a ama ye hu Nyankopon kese ye ne Nyankopon so be fere se onu so be hira me na me bi se bia wa ya ama me ntene de me di adansi to so mienu list na amachro na me de atu me TV ni so no na me bom paye akabritie bi na Nyankopon ama ne nsa so ama me nso ma ware na be ma me ne be ware no adwuma a oye na ketua ne nye nti de bia me bom paye se adwuma wo mu no Awurade ema ne nya contract foforo asikatua me salary ewo soro Nyankopon na msi de nyame so Nyankopon aye mbema na frɛ me sɛ omu pɛso mu do mu kɔ contract foforo na contract foforo no salary no eye na me ka kyerɛ ne sɛ salary we kra de sha e wo sɛ wunya akɛse chense minim sɛ si de nyame waye awie na obɛkɔso aye nema kɛse e de amaye na danse etoso miensa me ya abanjuma na abanjuma no oye na sɛ wonye adwuma foforo nka ho a usikasɛm de bia insipi ti me ka kyerɛ me baby se onfa niema bi mame na me nton fa nka madwuma a me ye ne ho na me hwɛ sɛ niema bekoyi a nti oda niema no kwasiada no na niema ne bedruye ahomache na me kɔgye nti kwasiada no me bɛkɔ asɔre no na me fa sida nsuo na me kɔgyina niema ne ho na niema ne gugu botom na me yiyi bi nso si ho na gyina niema ne ho na me bɔ mpa ye kyerɛ Awurade sɛ Awurade adwuma ma bon pa ya che se me pese me ya me ye adwuma foforo ka me adwuma ma bon pa ya che enne na Awurade me start adwuma yi o me je
nneɛma yi hyɛ wo nsa sɛ Awurade ɛberɛ a mede sida nsuo yi ɛbɛpete nneɛma yi so medane nsuo no wade hyɛ mu gya sɛ nnipa biara n'ani bɛbɔ nneɛma no so bia ɔmfa ɔdɔ ne ahokeka ntɔ nneɛma yi na ɛnsa ntɛm na nhyɛ wo Kristo w'animonyam Awurade sɛnea ɛbɛyɛ a wotumi bɛyɛ kɛse ne w'animonyam nso bɛda adi na ayɛ kɛseɛ nti Awurade yɛ ma me na menda wase Nyankopɔn ani mehwamɔ kwasi ada na mede nneɛma no bi kɔ asɔre si da Nyankopɔn ayɛ nneɛma no mutɔ nneɛma no nyinaa ma nneɛma no kaa mmiɛnsa ade kyee dwoada mede nneɛma no kɔ adwuma mu ɔmutɔ ne mmiɛnsa nyinaa ma nipa bɛyɛ 6 ɔsɛ 5 ne so mu pɛ ebiem na meka hyɛ Awurade animonyam sɛ ne wayɛ ama me no ɛdɔɔso ɛsom me bo sɛdeɛ masi atwe a mede adanseɛ tintintin medi atintenten akyɛnsee meda Nyankopɔn ase bebree wɔ ne wayɛ ama me ɛwɔ Yesu din mu amen Sida, yɛne wo hyia yɛ yɛne wo bɔ mpa yɛ no papa wayɛ nneɛma bebree ama me nneɛma bebree so aba makwan wɔ papa first na m'adwuma nkɔ so nso nnɛ nsuo no mede pete m'adwuma mu a ɛma yɛtɔ me nneɛma twe aboafoɔ ne atɔfoɔ so de ma me papa ɛnnɛ dɛ yɛ ame no wokasa yi mafrɛ wo saa menya wo ka me sɛ medi madanse wɔ TV no so papa mehyɛ wo din nkokɔ animuonyam sɛ mene mu hyia yɛ no a mene mu sane bɔ mpayɛ ɛwɔ so mpa mo ne awa no mu no papa nyame hyira no ɔnyɛ ɔkɛse papa ama wo nnɛ adanseɛ bebree a ne bɛnya wɔ m'adwuma mu ɛnam so ama nanhyɛ mefrɛ na meba yare nsuo no ne wei no ne mpaebɔ nti nnɛ akora no hɔtɔ no nnɛ papa mehyɛ wo din nkokɔ animuonyam de adanseɛ sɛ papa mene mu hyiaeɛ no nnɛ aboa me nɔma bebree first ne mani afira na asɔre kora mebere kɔ so nnɛ mene mu kyerɛ yɛ nkyerɛkyerɛ nti no ɛma nnɛ anɔpa sɔreɛ ne biribia nti nnɛ papa nyame hyira wo no ɔnyɛ ɔkɛse bebree ɛnam program nnɛ moyɛ ɛwɔ TV so ɛwɔ Sumpa TV no so nti nnɛ aboa yɛ so ama nnɛ ɛso yɛde adanseɛ ahyɛ wo nyankopɔn animuonyam papa nyame hyira no ɔnyɛ ɔkɛse yɛfrɛ me Prince mekasa firi Nkransa nyame hyira no ɔnyɛ ɛnsa nkɔfa adanseɛ no bi ɛnsa mmara Sida ɛnam mpaebɔ nti ama me so nnɛ metumi kɔ asɔre first na menkɔ asɔre bɛtɛ na mo mpaebɔ no mo kyerɛkyerɛ a mo kyerɛkyerɛ nti ama nnɛ me so metumi kɔ asɔre sɛ mede me wakɔdɔn asafo a yɛfrɛ no Fantin Gate a ɛsɛ me ne wɔn na ɛsom but mo so deɛ anytime in day anɔpa awia made akyɛn nyinaa me ne mo ana ɛsom nyame nka ho sɛ Sida wɔtentere na nnɛ yɛ so yɛyɛ ɔgyefoɔ ɛwɔ wo din mu nyame mmɔ ho ban ɛnɛ na mo nti nneɛma bi a meyɛ biara nnɛ matumi agyae nyame nka ho no nhyɛ ɔden ɛda da wo ka nyame asɛm akyerɛ yɛ a wɔtentere ɛma nnɛ yɛ nnɛ na yɛne nyina so kɔ asɛ bɛtumi akɔ asɔre na yɛ nyina ɛtumi kɔ bi nyame nhyɛ wɔ animuonyam na ɔnhyɛ ɔden na ɔnyɛ ɔkɛse wɔfɔ mfra dom mu nkɔ adom mu amen. Praise God. For me free touch my Sumpa service I am mommy and say na me home for me won pa egu nsuo no so na me no ma ere ni nyina kɔ afei nso madwuma sama yɛ basa me kɔ ayɛ ntɔ adeɛ de nsuo no peti madwuma so na me so akɔ Awurade adom na ba no mo atɔ adeɛ na ma hyɛ ase ɛsesa ma me sɛ me de nsuo no peti me mo so srɛ nyansa de sra msa danse bebree bi de akyerɛ aba nyame ase de tu wɔ me sɛ me bra bag na sa kɔ bag abukyerɛ kɔ na dwuma nyinaa yɛ basa na na wɔfrɛ mo si nyame adom wɔ adwuma ɛsɛ wahyɛ ase kɔ adwuma nti papa da wase paa sɛ meka kyerɛ o mede ma asɛm tu wɔ ne mo boa me da wase nyame nhyira wo paa Nyankopɔn ma wo adom no nyɛ mmɔho nyame nhyira wo da wase. Praise God. Hallelujah. Pacho fone ma je kata fi atwa the bro. Pacho brada no je nyame yema ni dos so mo. Hallelujah. E proda de mi tu kon tinantu no wa ba kinta yemi bi. Na fekse ye tu no. Nyame kon katika so kufia peso. Iti ni na msisi yango po. Hallelujah. Na baba ni different na one so thing about you empire me no be ni na aboni antom because we say amen. Mama no bompa mama me de wonu mba so Awurade nsa Jesus afi Awurade mama ho ma sem amen so dem amen. Sida for Christ so ho ye pa ye oba fatini me na wait man say me kramoni nti mo fa me ka wo ma won kai me won pai bro na ye me na wadanse die bi pese me didi share Awurade animuonyam
Ensuo no papa. Ensuo na wishira so no maye no. Ensuo na ye nsenchene bi wo mabla bomma. Dwena ho kra mente ase da. Asa atumigidie mu yie papa. Na ano Friday na bibia anye me. Menyale maba adwuma na mapon akodu fie me ko fie menyale makodidi adwala ye sala abompa ya wi ekoda ya na meti mani ntimi nsole mfiri me mpaso me fa adwojo efiri mfim ekosi mesire no papa oba mentimi nsore mentimi nya me ho hwe esunku a me so me nko ana meda me hunu ye menye me ho ebo 5 ese me sole bompa ye me wi se ya na efiri me mpaso ebe hwe fom ewi ye ko wadwaye ntimi ye me ho hwe enti Monday no odu se bompa ye bi metwen a wo ye mpa ebo ni nyina wi ase ye mpagya ye nsuo no ena mpagya nsuo no bompa ye wi ye ena medi nsuo ni bi esra me fa ni nyina mentimi mpagya me nan ye me ho hwe no me de sra ho nyina kase me sire na ati se me kase obi di ade na eboso ankasa ene me mfim me say am operation then operation so tweme operation be 10 years operation tweme me de bisira ho nyina ena maso ba akososo e wo so ahono ayetititi bi kasa fa menti ne yie na me de bi gu maso na me de bisira maso no ho nyina me de ye wie ye ena me num nsuo ni bi ena me de bi epetepete me de mo ho nyina na me daaye papa me da ho sa se night se muntum pese chime o ho ana mabobiri mbopiti na mani so atena me da na me bompa ya Awurade huni mobo Awurade jeme Awurade huni mobo eye me sam prensa bobiri na me ye machine na ese me da na muntum machine na bobiri na ma sorry sa me 3 times me to mani so antimi biem papa afi dua machine na me be sole ya papa me na masole me se me ko so akonjo masole ya me na masole na me se ada ye nto na se ye da ye papa masole o afi de ani mutiti ya me na masole adwale ya mafa madwuma ko fam baga tente me ko adwuma yi sister bi me ni tifia na me ne bompa ye ni bisa na se na dan na me se minimo me sole ya me din papa nso wo hira so na me num bi na me de bi sra me ho na me de bi petepete me da mu ho me na masole yo papa masole mentim pose bibi ye me kire se menti hwe me ye me de sa abo bi ye me ya na be si fom na kura menti kura se bibi kura si e wo mabla bom papa na me se we de man di adanse wi amfa nhyara de di animonyam na me ye tiafo ti me di adanse ke se we di ahyara de di animonyam na me de ahye me nwa na mon ka ye nkunan se hey afe ne mo fisa nyankopon ne basa eye kese na wo kai ne ma brebe papa sa tumigidie ma enra me tv hu se ya me moma nimpo kese me te hu sa ko pense di wieye nti papa wo te me nka ma dance no ba faati me di adanse we di ahyara de animonyam sido for Christ awa nyame nsa wom nyame tumi wom nyame aye no kese oye papa kese papa ba chom kese fri obo ase fam Juliet me na me ye audio ka cho se me ba ya no yale na enno ya kura yo hostel asene enfe ye kwatuma na fo de ne to ya wuntumi na adwena papa ye pompae no hwehye nsuo na me de bi man no mo ye na me de bi hufuru na chi na me ye pompae ya ade achi ya me be na sole se yale ni tufa se kwa hi papa nyame aye bia mamme me ni adansia na me yoboni ya na me yotiafo nyame aye bia papa me da mase me da sida kwatie fo nyina hwefo nyina obia nkoso no hwesi da praise God hallelujah kasa Ethiopia ayi sopo ye tie mu program ayi bitumi ni ya bomba ya mo ete ntana de si kibi to mo na bibia aya me nan se bibia ka me no na awo me ta me nunu tiana na me de abusia nan na ko hallelujah ana me na ma so ai wanyam uti ada ya ko ye no se me di tiana ko mane na pa ho ni nke na wa pa no apa no ba hallelujah nyame ye juma ya da yan ko pasu amen me ye mo program sa ya baba ho eno nana no mu nyina me de mo share radensa nyame sa ma dance amen
Pastor Bet mpacho Christ asumbi ka so be dia dance ya shinyame die nimu e brebi me frɛ na mkachro se me ba ba akope am de na ko school e brebi bi afi krade akulei be se bosome nan osenu akulei fa fon enfrɛ me emusa ase maame ho te se ya na asese na yene ya ye bompa ya wo kachre se ya ye mfa ye baby a obonefo no afa ne dunum ne picture mfanto TV so na me ye sutie the picture yitu TV so de bia be bompa ye bia me ye mabia na me bo akola so mpa ye na we na ena no pe ma fa me ho a me kɔ adwuma ehu se me phone ringe me ko fire ayo no men so omo frɛ me chillen o se chillen let say am zinya me adom no se na se de otin nam se ansa ja wo frɛ me men so ne ya me frɛ o eno akra na ho adwen wo mtrim se me frɛ ene se wo de afri pastor Albert Nyankopɔn wo nhyira wo free na de kra da mu nhyira wo papa nam so mpa TV so a wo ba ya wo ne e bompa ye obonifo ho ma bia wo amantam ye bia menim se obo ade adaroma obena moso na asane na say so be na me bowa enti me call pharmacist class me call akoto adura no me call e no si woni nsisam de 200 ne call no si woni nsisam me ba ye nam say me fa enhue bi anam nam say erade wako ehire nsuye so se ye nomo a ya yale se ye benya yaresa etime so me num nsuye enti erade ma me wei enko ampa me num nsuye ebepem sa abri me mo wani biem pastor Yankopɔn onhyira nyame a wɔde wo yɛ adwuma no onkoso fa wo nyɛ adwuma baabi a wo begina biala awurade ɛma wo nyɛ ne ɛkyɛn so pastor me de bia ya meka ese meba hɔ meba minim sɛ adanse bebree nam kwa ese nso me store de Yankopɔn yɛ we hu baabi ne mani free sɛ enkrofo de ne mame minim sɛ pastor nyame be kasa ama mensoma be gina ho aba be dia dansi so otemenka kwifriye Nyankopɔn hyira sido press sido nyame ena no pay uba me da wase papa me am free Belgium e frɛ me ama papa wo no pamfo nyina Nyankopɔn onhyira mo nnwumere ne menti yi na nyame yefune me yiya etie me yiya mesie me yiya ma mo bompaye no papa me tie ni mu first kan nya yesa na makofa pinkila na manom me yema dwe se me nnura no me mfa duro bia nya de enkama no na mo nsu na wo hyira so e wo TV no so yemfa nsu na de si ho no de be no se nsu na bi de bi agina manum de bi fofo me yefun so e wo de no ma dwe nsense de bebre o mo brabom because we de bi gina manum e de bi gina from me so no ano atia yera ontifi bi me beto ma da na tama sanka me soro anopa ebompaye enu begina nu ebompaye first service mentumi ntam aweme na nso ewurade aboma won saso no ne se wo de bekọ awiye pa papa Nyankopɔn wo no pamfo Nyankopɔn nhyira mo because na no so na me mitimi soro anopa ebompaye mitimi soro anopa ebompaye mitimi soro nyimere ebompaye me anopa mo ba ne mo mpon ya me so me mpon ye se mo wie me ni nyina bompaye me wie se nyame asem ansana me kwakoda makoda me soro no poso anopa ne ya me se ye time na ne mo de na ebo ebira kakra tete bia na ewe me kakra nti na no pay kopo na bebre de mame me ne memma me ne mekunu ye da wase papa uno pamfo se ma me so enne masebi fese ne mpaye mpo bintimi mobi ne mitimi so nyina me na so ebo mpaye do den kam o Yesu din amen. Praise God. Hallelujah. Din audio kasafro na dia na radio ayo mama. Me kasafro ya so pare. E ko mi pere na tolo me fa ene me ya ni le me me she. Na ya bomba ndi so kuti ni so. E ko ya bi si da na me so ya me ta. After the me say 2 years. So me hallelujah. Beside the shower dancer. I said, Yankopɔn ma wakoma so dance biom. Amen. Amen.
Patrol, good evening. The Edikan, Namisi Meda Yankupon wase, Ewo near Wire Mammy. Nanka me pese me for radio so. Me de madansi ene faha. Madansi ene say, last week Friday, insuna obo mpaye busino. Ehu me mobo, amo Yankupon afaso, ajeme. Nami obi a do me didi wada ye mu too much. Ebi amesu da ye na me come class those things. I say me wo ho na me bush shime. Me bush shime ma me ankasa me hu ni amenye me ho. I say bibi wo me bu ye twumo ko bi na edi egu me bu. Me nim ni amenye. Nti e ba ni sa e wo se me num nsuo bebri. Nanso that day Friday ni nsuo na wo bom pa ye gu so no. Me nomu ye se ebushishi o se dienyu hwem ayele fi mabrabo na metihi me bon shishime me bon nyemeya me didi a me felise me didi fesi me didi a na ise kugu me bon na me bon wo me ti se ya sa hwenya di egu ho no mo no na so nyankofo adom ende me no kasi fiti Friday na bepum Sunday me nti ade ne nka bi me hu ne nimu bi emba bi tini ameka ne se me da yankopon ase me da yame ase me da yame ase yankopon so nkoso no nhira no yi fi adumu enkwa adumu edumayefo ne omo bonya me hu de wu nyara yankopon ye mu nya kese no nya makoma so beside nyina mamo yankopon ma wonare na de wodo wonum basem beke biara adane nhyire gu yam so a ehe yankopon anim adom homboa daddy edawase Papa, Pacho, let's us be in Antoine, make us say you are cry. Papa, and Sweeney will see you, Juma, my brabum. Sanam Gassam Sugar, and there was Sonam 27. Papa go so to tear by insurance men, or you're not any ya quanche me be, and then Chimmy could jam the chain no goon soon, no medial, medium colani na Papa, Namen so debit. Now I remember the Astra slaying now, no so up I am Miss Mikachi coupon, some media oil in this and Salam Palam. Pass on our friend, Papa, now the year Juma, Pacho Media Considerano Yamahua, Bia who free me Muja, a bit of Muja, Bia, and Menya Hoarding, Papa Media and Menya Ting, Camp Tre, Tim Senyami, we shall whom you be a number 20 best since 27. Papa me go so edited by Swinus me go so men, you go so a doctor and the Omope best in 8 and a 6 or 7 to 8 no more pe said ya nguso ami wotin de nguso ami ko ami duo papa e ba no so na bebe mo na wi school omo wi scan school ye waka ho papa wo so ko pedwuma ye e ba mo a me so antena so se chinchan chobeko papa me ma na kwanche bi ma wo ye ma ne sra bi ma ne no musuo ni bi se wo ko nya me favor no nto no so ampa na wo ko ye no mo ka nya so won ko na de chia o ba fre di 3 days na papa mo fre no a ami adom wa start adwuma a oko ti so ni die papa ya wo adwuma msenya mentimi mse bibia be ye kama kama ewo Yesu dim tin amen. Praise God. Hallelujah. Tia na rade nyankopon aye kan na yetio. With the radiasti, with the bishop will see us. Many 3 days. Many 3 days. Now me who can come. Who can come here? The bishop. Na me no way. Na we should the tribe. Na me no way. No ben I can a queen. Hallelujah. A queen and it will die. Hallelujah. Say kwaya amebu. Awurade me bom paye de wa fran e ma me shawonsa. E ma yare no mabium. Wo Yesu demo. Amen. Amen. Sida for Christ. Me tindi Mrs. Gladys Ban. Pachonika sefitakwa. Sida nyame da wasi bebre. Papa me obi a me hwe Sompa TV. Me beto wo no. Na papa no TV ni so a o pretty. In the last 3 weeks Sunday
mankwa sorry na me wo shop mo mi store mu na me de to sompa nti TV ni da wa mankwa sorry nti da wa mo wie program no nti wie program no na me hu se asori nso ye de eto aso sida asori to so papa preachy na me hwe papa ni preach ni tie enyomtofo ne ne ade asase na ansa na me beti papa ni preach ni ade na mis so so free na ayodu enyimbra aya na ote sompa TV so ye asonde ende medinachi nti ampa ende ebo enyimbra 9 bia from 3 weeks coming na me dey ato sompa na inshanka nya me se papa ni ye teachings o she yinkran mpaibo mu ni ade me ba benyiba oka wona mu wie school this year ihu na me kunsu na adwuma asai isi otifie onye adwuma nti na afra no so school na otusie no boys school ade southern St. John's ni ade na otusie nti na ne papa ne mpaibo ne sei so na mo onye adwuma sika nche da ni fie nti na ye mpaibo nyina ne sei Erade be ya dum me ba no benya ni choices ene be ya enya afi na ne papa be san ko pesika na ye de na akọ school na ope ampa papa from 3 weeks coming na eduanyimbra ende from de kumi cry sister na oye worship no ti enyimbra no me ne bi ye be hyem aye worship atunum ni ade asakọ na me fi store aba inside me ba inside na ma sa be to haso papa empai bompai no we share nsuo so na me de bia kopete me ba ne dem wo na me bompaye na me ka chere se sida nyame afi mu busumi mu na watwi mu ye na adom ampa so na me aye me be ya adom the first choice I know to see St. John's ampa so the first choice no eno na mba me sakaya enya fra ne papa be san akope sika anase ebebo ka akope school ananka opama no sida nyame ama me ba na nya school ana ope eniti enyibe me dia dance papa ye de frame line be free bia na busy mpato me kasa fita kwa me obi a me hwe so for TV so a me hunu se Ghana da so for na ba bebre but papa sada Sunday na me tie wo no oh tamari recommend nipa be 3 for me maame eni me nche wa hamaka che me maame se edu anyimbe bia ontie sida from 9 to 10 ansa na wada papa onuma asem to me wo na me nkoso nshira nkoso ambo hu ban nkoso ama nkwatenten sida for Christ baby o ka se fro na dia na urade ayama ba cho ye frem Sarah Stephanie maame me ka se fi Accra hallelujah ade sida nyame aye Sida nyamia that's they say adia sida nyamia ye me ba pray abrochira mfie numuni afi ba ko me hu sida me ba ye ma me printing the pictures the be good TV ye nim me ma kuma si biemo me se adia ne ye nwanwa 2 weeks pe na me ba nya visa onya visa wie ya me ni sika wo bi a wonya visa me de na court sika ni won ti be sign na ma ye date abetimi de atwa sika hallelujah na ye de makoko to akosin sign ema na wotwe Pastor no fe pray ticket for me nipi na nyame ayen stanchira nema obi oni pocket money ni plane ticket ati ni akodu France odu France ne ye de car na be for ni free France ade ne ko Germany hallelujah Onfu treyo, onfu lupeyo, ya de kafi Germany be fan wa France, ade ne ko Germany. Hallelujah. Na nyumle wa frame ya. Wosi odi adi wache. Odi banku ni nkruma. Ne maami ni wo ye nim obi a pastor say me ka kire o. Ye nim ni pebia. Na ba so nya nipa ye tu kafi Germany ba France. Abefa ne kwa tena fie ama na duane anopa ne anwumra ne si da nyame na be ye wo ya wan na be ye obia dininyo si da nyame ya that's it hallelujah aka pipa na minim se si da nyame wo hoyi obenya pipa ye duma sana wo tue papa se no odi be kwa ye papa hallelujah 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 amen sane ka kire o se sida our program no
enye radio anasa TV program kweko e program anyame tumi edi chire be bi amanfo free Accra ebi free Takwa Sunyane Eifa Techema Eastern region Koforidia Nkoko Kumase ebi free Western region Western North ebi free across Ghana. And across the group ebi free Europe Asia edi adanse enti kache wabusuani wa kwanti obi manso wabusuani bi oni wuchense eya on join Sida Awa no ewo Sumpa TV ne Sumpa Radio anase Facebook na YouTube na ono so obedi adanse nyame hira na nya okese se wo se wo mre ene wadaje na odi follow Sida Awa sabre de me no bompae ebi opese me bobi bi Sumpa ma wa peja wo documents bia na ma boss Sumpa samre peja wonshi ye ba Sida Awa no so amebo insio Sumpa Jesus Awurade ni pe bia o hwe yen na o tie yen no wapeja ni nsio me hwenya me tumi Jesus nya me tumi mo ahoden Jesus se emowura wusio no amen Yesu wusori tumi mowura nsio no amen nsio no enani Yesu moja amen enani ayade sensio amen enani nsanchani nsio amen ye omedi nsio beye biara Jesus ma omo adanse amen yo yare ensane yade amen ade biara odebeye nyame ma wadanse sa so na me bompa egu documents bia wa page so me bompa e fra dance egu documents no so o CV no so ade bia wa page de wasom nyame tumi monwura mu nyame ma wadanse wo Yesu demo ka amen prince and of you amen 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 e chese enye ho kwaso na hwe Sumpa TV na tie Sumpa Radio ebi opese ye na obo mpaya mo amhwe TV na numbers na Sumpa FM na mo amutie radio no numbers ni 0557 0557 000 000 967 967 0557 0557 000 967 967 no metosu mi no 0557 0557 30 30 90 90 80 80 0557 0557 30 30 90 90 80 80 and a number chato ye 0553 0553 53 53 53 53 89 89 0553 0553 53 53 53 53 89 o pesa ye no bomb pa bia ye sane out yi obetimi afre sa so pesa o join Sumpa eye Sida Awa platform na numbers ni mi ensa nyina eye WhatsApp o send higher ya be ado na ya baso sia nyame asema ebe bia no quotation ni wi ya digum ebi opesa ode prayer request bi fa ho so a yensa beka ebi Sida Awa wanya dance na ebi ofre kura unya na opesa uye odu adanse a wo de fa so a yensa beka ama ya bo ama hwefo ni etiefo so eti nyame nhira say na wo say wo mbre na wadaje na ode join Sida Awa Sumpa TV ne Sumpa Radio ni Facebook ni YouTube nyankopon hwe also me do fi o share adensa Proverbs chapter 3 verse 24 also beda na ona be ye ode na oni mobem ena na dwe me do fi ho odam ho e share adensa nyame ma ona hu meme so da ye papa ensi uye have a good night bye bye For cry, I am